Nanom ayokofo wakokoduro ayokofo mema epema kakra nanom ayokofo eta ye menkomiyem ayokofo ma wonu ti ye ewawade ho ayokofo mema tai brabrabom nanom ayokofo mu ofe nanom ayokofo enenam wonum so ema yenya sika korabia Abusua ya da odoman kuma se enne wode yenkwa afem ye biem onyame onhyirawo se oguso ehwe Aprebi waves ye program nyinada enne ye ba besua de afa na nanom Oyoko abusua wonom eho ye kase Oyoko abusua ye den kra ne nya edin Oyoko abusua Asona ye betie sa adoman kuma sem no mamena ne me ho mejima boafo nkra to tiewa yeba ebeti adumankoma sem no Oheneyere Adwoa Aprebi enemidi Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be sam yade a wo haw bia eni akiri abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abutre Clinic. Yanam ako pressure kwan so besan yade. Abusua ye ma ye ho akwa babiem. Ekwan be ne fa so ye nya Oyoko abusua. Ne nyina eye se oba berewa bi a na ye frɛ no echa nyame ebi ka no echa nyame wa. Sa oba aberewa yi na wone na busua ehunu se aboa ko eye wonum nua edinti okache na busua nyina se emo bia enkum sa aboa no fese womu nua ne womo ampa na abusua wonum nyina tie wonum na nasemti na ko no wonom enwe na emiri bi kom kese bi siye in fact ta kom we ne ka se kom fita ekum koto edetwi eto anwea pradada so enono akomba se ya ade akye a obi asore na woni na busua wonom akwadasa damu no ahwe kese obenya bibi edi eninti kombre yimu na abusua no eye Oyoko abusua no bie na ekyan nyame abusua no bie wonom ekọ ewiremu wokoye omukodasa ye wonom anya hwe na wonom ba no omuhu se aboako na eja ohye wura yimu baabie akoma de wonum de mu nyina da na nyanya sa da no so nkuna na ekom na de wo mo nti wo mo ekum aboako no ena ne wonum twetwa bie keka agesi ani mo tutu bi wi ya ne ade wo mo wieye na mo hunu se de adro ni de sa na beba eni nti wonum ba afie na aboa se wiyi eko a esanse ya na mpani ka se wiyi osono a eko ene aboa kase ya wo wura mu nti aboa ko wosesanya osono a enka wono ene bopon e wo wuram wono ba afie ene wo se ene de community e de kuma aboa ko ewibi ene de bia ba fie obedru ye okam ka asase no se mo abomusuo ene nti wono amo anko bie ni hyase se wo mo twe wo mo ho e de afiri wo mo akwakwawe eko aye aboa ko no eho wo mo ti wo mo firi wo mo sa na wo de mo nya wie eninti ema kurom hofo no hyase ehu wo ma no mo from se wei mu na ewe ko wo we eko abusua eninti wo mo de owe ko ene ebeda ne oyokofo na eboa no wo so nti na wono susuro se de wono manye wo mu jade aka no wafom ho a anhwe a na wo bi afa eninti wo mo makwan emma wonom emfa obi mefa nko eninti emma anuanom ni bi eda aboa eko na no wonom akunu ho no mo da no ho ewo ho eninti eko na busua no mu a na wo mu chiri eko no ya ebi kwa wiye no wo mu awiye na efre wonom oweko ebeye ayokofo wo mu so eka ekire wo mu da aboa no ho a wo mu wen se de ebeye obi amefa kopim se ade ekia wo mu nuanom abeka wonom ho no mo de akono omo da aboa no ma ade achiye ene efre wonom adakofo
ene nti Adako Oyoko wonum nyina da eka ekona abusua eho ene nti ebrei yenhwe Oyoko abusua nananom Oyoko abusua no ye wo munchemu miensa ye wo Oyoko bire Oyoko kokko ena ye wo Oyoko dwete hyene nsoma me Oyokofo wonum akraboa aye den wakraboa aye kroma ye kase ye pai wonum mrane a ye se asansa ofa dia ofa ne bum na ode kire wonum ahyanso de aye akroma na won piesie ene sikadwa a aye santehene sikadwa na kodwa no a wuti den no manu aye dwabe hene ya sapon ena mansa aye kokofu mepa chawo se Oyoko ni hyiaw na wo kyiaw a aye agene so ya obrina anase ya bru Oyokofo wonom nyeso eno no afei ye behwe nananom Oyokofo su ene wonom ban bi yenya boafo nkrato amratiawa ye ba ye beto aso Abotre clinic aba ama yade nyinara ye sama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wonsa no ne wona ya no na yade bia eha won wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eye wo ya stroke eha won no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enan no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abotre Clinic. Yanam ako pressure kwan so besan yade. Abusua, yasan ababiem. Medika akire mu se ye wo yokobire, yokodwete, ene wo yokokoko. Saa enchemu yi ehyase edifiri atwemunum. Meka atwemunum a meke kan de akosi adehyeman baby a yeton enamono no ho na efre won matwemunum ho ena saa enchemu no ehyase nananom Oyokofo ebra wonum free asumanya santeman so aja tukotre ne akwantu ya wonum eba no baby obesue ye ho ena wonum ede ye wahemfie saa baby obesue ye no eno na nei ye frɛ ho ya Asantoa museum no baby a edum etuo kase bi etu atwere mienu ehwetwere ni mo no ho no mo ena nananom Oyokofo wonum ebesue ye na ho ena na eye wonum ahemfie nananom ahemfo bia wonum edi hene sabre ya na wonum ete sa ahemfie ho no ebi ne nanatwum kobia memfi otia kentei ene nana obri yeboa sabre anu wonum edi asante akonya so no ho ena na ye wonum ahemfie nananom Oyokofo wakokoduro wonum suban ne aduru so no wakokoduro no ebroso esipai elisa wonsuro hwe aninti kane no se eba ekonsem a na nananom Oyokofo timi edane wonum ho sa kwansrafo ekọ wonum atamfo na wo mo kọ wonum ho ntokwa no kokọhwe ade a eye wonum ahoden ene wonum mrewye esan ba wo mo hunu se saa eye wo mo tamfo na aba ho aba behwehwe wonum ahode a wo no aninti saa kokoduro no na asante ye kosa na nananom Oyokofo edi animu a enkunimdie ene yede ebafie Oyokofo mema epema kakra wonum ma pene entese nananom asonafo mema debi sanso ena Oyokofo mema wonum enware dodo na medika aka kirewo so wo makokodure nti wo boaye ema asante ye konkan na enkabomu asante nkabomu nkomre nyina da ehyase de firi wonum so o se asante nkabomu no ehyase de firi na obiri ye boa penso ofiri hodomo ena opemso osetutu a wodi kan enso ebeto aso wonum nyina na wonum Oyokofo omo ne beboa ye agi asante edigina ho ema asante nkabomu etimi ebemu na sabre asante hima ya wono nso wo boa ye ema nkabomu no sipi esita esidwa eye nanankete atim abamu ono eni asante hima ya na odi kan ye ya wono nso eboa ye ema asante nkabomu ekoso nanom Oyokofo eta ye menkomiyem obenya de wo no enka obi enya bi so wonum ebemma obi bia na kire se wonum adidi amen hansa na wonum ama obi bi nananom Oyokofo no Oyokofo ma
wɔnom ti ye ɛwɔ awade ho wonya awade papa ɛne nti ɛma ayokofo ma wɔnom ɛda nso ayokofo mema tai brabrabom kakra ansa na wɔnom ate ɛde asikwan mu na ya na wɔnom ɛntai ɛnya sikafo pii na nanom ayokofo wɔnom suban ne bi ɛno no nanso ayokofo mema sika kakra ɛba wɔnom ɛnsɛm a wɔnom ɛkyerɛ mu obi ehunu sɛ ampa wɔnom abakurum ɛnigye ne de wɔnom bɛma nipa nyina hu sɛ ane se bɔ nkapere bi atɔ wɔnom nsɛm ɛne nti wɔnom ɛyɛ a wɔkyerɛ wɔnom ɛbɔbre na nanom ayokofo ho ɔfɛ nanso wɔnom fa wɔnom ho ɔfɛ no entu wɔnom ho wɔnom fa nkyerɛ wɔnom ho pii ade na nanom ayokofo ɛtai de tu wɔnom ho ayɛ wɔnom akokoduro ɛne wɔkasa wohunu sɛ ampa wɔkasa mmemmam ɛne akokoduro so saa ɛna ayokofo ɛtie wokai sɛ meka kyerɛ wɔ bra yesua na nanom asakyirifo wɔnom ho ade sɛ ɛnam asakyirifo so ɛnema yenya sika fise wonya bibia wosie bi ɛne nti sika na yenya sika nanso na nanom ayokofo ɛnenam wɔnom so ɛma yenya sika korabea kane no sɛ oyokuni ɛwɔ kuro bi mu na sɛ obi wɔ agyapadie bi yɛ sombo no sɛ tete no de yɛ ka agyapadie sombo a anya sika akɔ anya denkyɛmbo ana bi a yɛdwetɛ ade bi yɛ sombo na sɛ onni baabi pa bi ɛde sia dodoɔ no oyokuni a wɔ kuro mu hɔ ɛna wɔn de kɔma no ma ne de to hɔ ma wɔn ɛna empo sɛ obi wɔ sika na bi a wɔhwɛ wɔ se me de to me ho na me di a oyokuni bi wɔ kuro mu hɔ no wɔno ɛna ɔde sika no ba akɔma no so wɔn fansie na saa oyokuni yi nso gye sika no na sɛ wɔde to wɔde ma wo ebredu na sɛ wo ba abagye a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wo gye a wo kɔ akɔsɛe no ɛne nti ma memfa sika no bi ma ɔbosia ɛyɛ a wo de aba abeto hɔ efiri sɛ yɛwo wo sika wɔka ne sɛ ya wate aseɛ ɔsɛ ne ne ɛfa bɔ ɔbosia ɔde bɔ ɔbosia no nso ensi ho wɔ ho nti wo de sika no beto hɔ kakra na ɔno so ogye nsi ho no kai ensi ho ne de ɛyɛ ɔno ne de a firi sɛ wɔno na de si ama wo na mmom wo sika no a wɔsan de bɔ ɔbosia no na wɔde ɛto hɔ ama ɛne nti ɛnam nananom ayokofo so saa nimdie ne nyansa wei kakra ɛna nam so ma yɛnya sika korabea ɛyɛ bank ebio nananom ayokofo timi boaboa nipa no ɛdidi dwuma ɛne nti sɛ wo kurum na sɛ wo hu ne sɛ yokuni bibi nkoso yie wo boa dɔma no a emu na nimtia wɔde bɛtie na dɔm na yɛ dɔm na wɔde ba bɛsɔre de atia wo ayokofo suba bi no afei so ayokofo wɔnom ensuru hwehwehwehwehwehwe akokoduro ya wɔnom ɛwɔnti ɛne nti sɛ abusua nyinaa mu yɛka akokoduro a na nanom ebretufoɔ ɛna wakokoduro no ɛwɔ soro nanso wɔnom twa wɔnom ho twapuruse ɛde ɛma nanom ayokofo fisɛ wɔnom nim sɛ akokoduro mu ayokofo wɔnom edi ntintima ɛwɔ mu paa ɛne nti ma nanom panimfoɔ tae ka sɛ abretufoɔ ne akokoduro ne nsiyɛ obia entu wɔn nanso Oyoko ɛne panin abusua nanom Oyoko abusua yɛ ka sɛ yɛ ka wɔnom ho asɛm a adeɛ bɛkye na nanom ayokofo nyansa wo ka sɛ wo ka nso a adeɛ bɛkye wonim sɛ nanom ayokofo wɔnom pepekua yɔ paa nanso no wɔnom de wɔn nyansa ɛne ne yɛ kua ɛne sɛn oyokuni bɛka kyerɛ wo sɛ wɔyɛ fuo ampa ɔbɛyɛ mmɛ ɔbɛyɛ koko ɛne afuo yantam eka bɛboro sɛ deɛ wɔ hɔ nanso bɛhyia no abɛmia ne nsɛm no ne nsɛm sɛ etofo wɔnom nyansa no wɔde yɛ kua no ɛne sɛ no wɔnom de nkoa ɛne mfana ɛne na yɛ wɔnom adwuma ma wɔn mo ɛne nti asase yantam afuo kakraka wɔbɛyɛ nanso biribia na oyokuni ne nsɛm mmerɛmmerɛ fisɛ wɔn nso se kan mu nanso kua no na asafuo no ɛyɛ ɔno ne dia ne nyansa nti wɔde de ne nyansa ho abusua wei ɛne nanom ayokofo wɔnom su ɛne wɔnom ban ebi mame na me homra na me mebobɔ enkura nanom ayokofo wɔnom edi so hene Adafo, Abotre Clinic aba ama yade nyinara ye sama ne ye. Sa wo ba Abotre Clinic a enka wo yade Dr. Noan kasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia ɛha wo no wakane nyina kyerɛw. Na mom ye onim se owo pressure, diabetes, akoma yade, sisi ya wo ya, wa kyiri kase no ɛya wo ya, stroke ɛha wo no. Wamra Abotre Clinic ye nam ensa no ɛne ɛnan no amiamia so be sam yade a wo haw bia eni akyiri. Abotre Clinic ye wo enkran tema ɛna kumase. Doctor, I was
024-790-4473 and now 024-916-4977. Abotre Clinic. Yanam ako pressure kwanso besan yade. Abusua yakwaba. Enkro ya nananom ayokofo de subie. Ebi ne de he. Menim se meka ye osantehene edin aba otiremu ane. Osantehene wo yokuni. Mepacho kokofu ahene ayokuni. Dwaben hene, kofordua hene, bekwan hene, asiakwa hene, pese hene, insuta hene, dwaso hene, kontase hene, edumakase kase hene, sewia hene, sreso hene, dwansa hene, afi obogu hene ononso oyokuni, kwabre Kenya se hene, wonom nyina ayokofo. Abusua me gidi se yesua bibi wo mu. Me ka kire wo abusua no mu se ayoko miensa no, ayoko kokko Oyoko bire ene oyoko dwete saa Ayoko Abusua miensen de eti asante akonwa so ayoko kokko eha ene de nananom ayokofo ho adesua besie Oheneyere Adwoa Aprebi ene mede koso ahwe Aprebi waves